Nyansapo Tv adwamasan atenase ni nyina nsema enenam World Cup a ekoso ewo abrochiman mu ye nyina yenim se ejebo eja no wanya ba bedru nano ukwada nyame ene nananom ko Ghana fo omudi ho afofie ema nkurimdie the Black Stars edia ema agokanseri na ekwa awieye ne saro na Ghana ya to atena baako ama sese no de ubepie mu wa Ghana ha sei eni abrochiman mu ba bia enije ne de edaso ekoso a enya asem ketwa enije ne ekoso no arehosem so asi ede afa nano nkunimdi a the Black Stars of Ghana ediye ye na yerim se Black Star match no SH0CKS na enye fediagro na enye sebio ade na da form sa me kai be wafiara ma me frɛ me se adwoa where did you Ghana match de ye frɛ no didi wi ansa na kwakotena hwa hwe esan se the Black Stars no as a Ghana for the Black Stars as ye no wo mo edu da bi ebetima so pa wo mo a ebedru time so ye de akoma be di akire ni titru ne 2026 World Cup a ekoso ewo abrochiman mu US hoyi Mexico US Canada yi media na minim se nka some match we anasa World Cup we anka ye nyasa bio nipa bibiri bia ema ne support the Black Stars of Ghana anasa omo ntai omo achi omo mfa omo akoma omo adwene omo nipadua omo susuye nyina ntai Black Stars achi nanso na no wukuada beebi a wo befa wo asantima mu ha nya asantima mu hanko 16 regions wa Ghana nyina na yesi beebi a bodompem ni nyina ne say Ghana daso edo Black Star Ghana daso edwene Black Star ho Ghana daso ewo Black Star ho gidie sena me sha asem ni sinkunimdie no aba nanso bonyono kakra aba beta ho matrasi ye ba besane e po na ye hu de ekoso ewo abefo ntintafirikesie so Nyansapo TV esu enie ene de kan ya won se kan wo firikesie so a mesro se obe subscribe channel no e de ama me ka che onua sa adwo atena se na ye ba bedi ye ho enkomo na ukwada Black Stars edi enkonim no yesi ubepie mu ewo asantima mu ha na udwani twemu ewo bom so a ewo Ken West ne sebio ni nkronkura ahodo a ehye hyase a yesi ababa awa bi a ye fe no Sarah Araba Tete a woye legal practitioner private legal practitioner a sebio ye lawyer ni fofia antoata sa Black Stars match ne koso na no wodna koma na adwene ne nipadua nyina di match na chi 45 minutes a sabia kakrama yakọ first half no na yes was send messages e on Snapchat I'm stressed out I'm sad Ghanaians will kill us Black Stars will kill me and some de be brought me say no why desperate why depressed I said wa moto arehwa hye ne so I say all fun ye mama say otimi say send ne ball no ye mema yi boy no nyame amfa fie na no man kasa ebe wie akire no nkuguodie ana the national team mema Sabio Black Stars no adie na no dey say 90 to 91 minutes ne Sabio yisima ye de to so no ye de to so ne ba ya atena kasa ya pe anije amro ana Sabio Araba ginanie peja ne sasare ginanie one ne namfofo omani ajo mu hwirihwiri impofiri mu a makoma obuhwe yensom a ababa wayi atwa nananom ewo nsiedo anije abadane na reho as say na kwakwaya reho sempa ediama busua ediama Ghana ene Sabio adofo a na omone no ehwe ball no ewo omobia ye ho enye no nko obepiem wo Ashtown wa arehosem bi so sie ni nyina ye Ghana nkunimdi a na no ukwada wo mudi ye ewo Canada month ne so abrantie bi ono so afi na wo sua fita adwuma yi akwakoy ne ho last boy ewo ne master shop master pon wadi nkra woni o ma papa mu esan say sa ukwada na wo he traffic a ewo Kumase a na nya asem keto obi a pentem akofie akopene duan papa bi adi apensu agu ne ho na Sabio akwakotene TV echi esan say Ghana board obehwe na wandidi wan pensu anu man pensu bi anware a ebe wie echi no ha de kombeda na no ne say master yi kra wie ye na wode ne shop keys no ema last boy say kwabena asumasi
me dem yiko enti jiki yi nyame adom e chena Ghana fo bo wie adechi a ye beba adwuma enti brantem na behwe na bie eye pono yi efama ye ne ntimi nya adwuma na eno ne yese master yi bu ni ketem a se bi okọ ya pe ana last boy su bu ni ketem eye car eye CRV new model aba obi di abasa master ni nsiesie ma no yese last boy yi atimi afa car yi aswa ne nanfofo de agu car ni mu o ma te se blaster asahye enti o mo so oji o mani car ni mu na so mo kọji o mani o eno de to ji wo mara ana omo de hwe kwan ni mu de omo fa de bo omo bo esa se Ghana edi nkunim blaster asahye enti ye ni gie ye agi ye ni eni gie mbro so etimi de san ba etimi de amane ba etimi de ohaw ba eno ne ne de ohaw abre wo mo no eni gie mbro so hwe omano eni abrewa bi ne dan esi wo ne kitchen esi ho sei ana omo de kai ekowura mu ho na okada drivers be force so apake wo ho sesi ameka sei no omo nso bebi omo dan yesi eni enyan omo konfa no che omo gya yarehwe abrewa nya me ne di ne ho afofie sa abrewa nso se bio na ope blaster match bi ahwe ntu ana eti se nka abrewa na wada enka onu nso eho na obewu na nso ne nana na wo hye dam ho de car no eka no ama mprempre ameka sei no abrewa yi ne nana eni okada drivers be miensa abra nana ne ka ho a enan ye de omo bepie mu ewo konfa no teaching hospital a omo gya yarehwe enti mesraw bebi a wo hwe bi free bia se wo Ghana ha sei se wo nkrofo kuro so ye na yerim se wo kapa ye boy no ye na ye ni di achi yakoma te omo achi yakoma di achire ye na ni se wo pe Ghana ha sei ye mpuntuo pa de peja Ghana de emma Ghana so ton Ghana de konkrofo kuro so a ye ntimi mbobodi ne enyi eye ball sam emfrim etu gwaka pa ekosue no enkrofo mu do makoma adi achire no enye fedi agroma ame ne papa ye mpese England ene Ghana boy nyame ya adoma eda brada eba bekoso ewo USA bonten so no ye mpese na no wukwadare ho sem a asi ewo kumase ase no ebi besi biem yesra mo ye mpese ebi besi biem se America no mese wo pe oman bi mpuntuo oman bi nkoso ayi dwumadi a ye di oman mu a eton oman bi di konkrofo kuro so a wontimi mbodi enyi ball emfrim because edru se ball bi be koso obehu krofo sponsors ahodo e be support say ai ye support say na be ya timamufu a wa Ghana so betimanya akwanya no na omo so etima ball mani akonhoma eti board ye eboa Ghana mpuntuo eboa Ghana nkanko eboa Ghana ye nkoso na so wakoma no ana ye se wohwe ne yie wakoma no ana ye se wohwe ne yie because chobi this show wako suku ahodo akodrum pempenso bi enye di brand se enigie nti Ghana hye makoma ene wajem obi nso enige amro so ne master adwuma mu ka obi di aba a wo hwe asiesie no ene odi akwakọ wuro bi fie nyame amfa fie a hwenkrofo anka wo ku wo mo wanku omo kra ro hwe ka wo di abeto masa ne so because nkrofo prepra nkrofo de hwe prepra ese masa ne hwe na osiesie bibia nipa na ka ne ye ne dia wo di aba besi wo so no nso ye nhwe ma no no ono so beje masa ne do me ne na social media no so kra na obi ka se sa CRV no say asense ne amoa ne se ne aye no masa no nwie ka obebo no almost be 1.5 billion sa no obi ka se bia on han nani na wo ka de a eti mesra mo ma me ne papa me nua mema me nua manom menim se mo do Ghana menim se mo dwen Ghana ho menim se Ghana edam akoma so incident esi 2010 Ghana for charge adwo be sinam na so charge adwo the Uruguay for the share ya samwe jan yen kan ne yaw eno no edaso ya kuma ma ye healing ye yo yen sai ho ya de anwie ye 2026 World Cup isu ebe ka hu yesra mo odo Ghana bompa ye pafatai na chi enya hu se de asofo no mu bi ye hyehyɛ nkom se Ghana se bi ye group stage kra ho de be ye free ntimi nkɔ yenim no enya hu te se omo na bompa ye patai Ghana fo achi blasters achi se nyankopon nananom nkɔ omo moa omo ahoden soronko epra esa wonyi from akwam na se ne ye pese ni je sa ba Ghana mu no
Odoman ko Nyankopon no kɔ ye mmoa no nom yen na ye mema no ntimi nkokode no mo fa san kunumde ne mbrɛ na enye bra wo de wakoma ekota akire ekɔ sa bio ekɔpɛ ohaw yade adeso ade abra ho sɛ wokɔpɛ saa nneema wei na ade bra ho na sɛ Ghana fo di nkunim a na wuni atiasefo asase so a mfaso bɛn ana bɛba so enti mesrɛ mo ensa dansa yam adwo sɛ memu nkotodwe ɛwɔ fidikesie so a mebu mesrɛ mo mususu fa makoma ani akiri yensusu fa yakoma ani akiri sɛ na me sha ase na me ka no sɛ Ghana fokosi aka na so mudi nkuguo na hwɛ sɛ ne yɛbɛ sopa wɔ mo yɛbɛ dem mo wɔ social media ne so a na asɛ Ghana cry bobo cry ye hu kotreba cry sɛ bi obɛhyɛ yafade no e de ataa o machi nanso 2026 World Cup we amma mahu sɛ Ghana da so do blaster team no enu ntina sɛ de we nyina ekoso enti ɛsɛ wo na wo hwɛ hu yie e check opomuden sɛ asumasi ana so obentimi tu ekura na bia mapomuden nsɛm wɔ fam enti be de makoma ma adwene me nipadua na akodi akira bedru bra Ghana fo ɛsɛ bi o makoduru bi a fine na nkunimdie ne bɛyɛ dia no na ye fira tiasefo asase so yamfa ye ni ehu ɛno ne ani gye kase a ye hwɛ animu sɛ o mo bɛkɔ akɔgye dia ma ye ne agye ani enye saa one goal no mo hyehyɛ no any group stage no mo wɔ no empempenso bi epeso mo duru no ɛhɔ na ani gye na ankasa wo enti bɔ wɔ ho ɔden ho ban bɔ wɔ kra ho ban wo nipadua ho ban ne yɛfa ntwɛnsa nkunimdie no because na no me hu awerɛho sɛm yi sɛ Appiah fefe enti de etima hwe ne nkwa all in the name of say Ghana for share board na se na omo sabio omo hokeka no wo form omo modern no wo form tino susu say Ghana ye be hye yen na nyame ye yadom 90 minutes ne so ya referee di bi to so go atena kasa ye no ani gyamro so wo twa hwe wo wandu hospital kra eho ana Sarah araba tete sabio otwana nanom wansie do branch ono so wasiso okope bibia abedi oye n'adwuma ne master dikin ama no okwa atum me dikan wo fie sanse Ghana fo ebobo atum ono nso anigye mro so asesa ne nanfofo de agum omano ne ashtown abontin so nyame amfa fie a nka abrewa wote ne baabi adwe ne ho komo gye ne nkwa firi ne nsa yambusi ho se eneni nti ebe nkwa ne yete edefa wo mo a ayika ne kan wo mo no omo ho tesen omo ho ye me de me minim se nyame adom na nanam da Roma ade achi yen na social media ne so yente ntitie mpopoye bia na se yente bibia no na nanom ekom ho ombesa sori anya hoden asa beka omo awofo ho enti yesre yesusu fa yakoma ni ball na chi ball ne de ye bode empaiba na omo sre de afiri mu ho ene support ne nkyere se fa wakoma kodi akire bibia etimisi eye ball bibia etimisi o emfa ho ne sene sabio u players esifa sofa omo experience omo we da bi eye ball bibia etimisi sene ya super Ghana Blasters sanai se no uniform se no omuni we no bia na 2026 World Cup ye ne eba be J Cup ne dia ba Ghana mu ha untime nkyere anytime say bo nkwa ho ban bo wa ho de ho ban na nkunimde kase no eye the final na ye pese ye prekɔ ho na ye sako sokuru we mu ne ye de ba Ghana ha sei minim se na nanom da Roma on beta ye chiechi gina pa na nkunimde aye yen dia na busua yenkoso ntai Blasters achi yenkoso nyomumu gidie yenkoso bompa ye pa emfa momo yenkoso engina won achi gina pa kopem se nkunimde abotire no odoma nkoma Nyankopon ede be bɔ wo mo na akwakoye ni munyamhye ede ama Ghana wiase afa na nyina mede nsem ni nyina esi adwoa animidin ede de dikan unsa eka mu afidikese so a mesro se boana subscribe channel no fa mame sane ebeya adane de nyina no adwoa menso mensa eka story bi na edika editie afa yamamre ne asante sem ho a matimi de aba beso mu afidikese so yafa mu afutuo yafa mu aba ye de aba ye bra na dan kwa nwoma bi no bibia koyi ewo yasetene mu mede nsem ne isi obo abrempon Royal Kente Palace ana so masene one no embo mpunimpu na wudwumadi ase ebeye fe ebeye anika ebeye ahomka ebuo bebam na anigye bebam nyame ambada se ne yehia bye bye.